Tumfo ne Awurade Nyankopɔn no. Ɔbɔ me ho ma na wahwɛ me so hwɛ so pa bi. Wagye me afiri sɛ owuo ne ɔhaw mu a daa nyina ɛsɛ meda me Nyame ase. Sɛ mekɔ mekɛtɛ so na sɛ meda na sɛ mesɔre anɔpa bi a ɛyɛ aseda na yiyi na mede bɛma no Awurade no enti mommra momyɛnyɛ Awurade Nyankopɔn ne din na yɛnni Fatotorɛnto no ɛne sanku no na woda ne mu ɛntwene no mommoma ne gyegyeɛ Ai na mefa me tɛtrɛma ɛyɛ Awurade ayɛnni menam Awurade Nyankopɔn ase ɔno ana wabɔ me ho ban wahwɛ me so wei bebia no ana mewɔ mu ɔno ana agye me yie firi matamfo nsam ɔbra no a brɛwɔ nko ano enti sɛ mesɔre a ɛyɛ na yɛyie ɛde aseda nko a na mede bɛma no sɛ mekɔ mekɛtɛ so na sɛ meda na mesɔre a ɛyɛ aseda bi ɛne ayɛyie na mede bɛma m'Awurade no sɛ mehwɛ tebia na mewɔ mu ayɛ babi a mefiri atamfoɔ a ne di m'akyi no ɔmo a mopa me no ɔdɔɔso se na ɔmo a mogye me yie nanso ne nyinaa sɛ wabɔ me ho ban de a enti ɛyɛ yɛyɛ n'aseda na mede bɛma m'Awurade ɛyɛ n'ase ndwom ɛna mɛto mɛyɛ Awurade ayɛni ayɛyɛ nka Awurade ɛyɛyɛ nka wo din n'ase nka me Nyankopɔn ni nea wayɛ ama me ɔfata me enti momfa totorobɛnto no a ne sanku no ɛnɛ wuta no monka ntwene no mu sanku ne mmɔ ɔmo ma ne ntegye baabia momma totorobɛnto no momfa ma ne so monkamfo ne din no ɛnɛ wuta no mu monka ntwene ne mu na mefa me tɛtrɛ ma ne ayɛyɛ ndwom memfa na nase o Awurade no bɛto ayɛyɛ ndwom ɛyɛ me Nyankopɔn ne din na yɛ daa kwabere mehwɛ ba bia na mewɔ no no abusua bia na mefiri mu ɛnyɛnko bia na mene ɔmo kɔpa ani Awurade ayɛ me kɛseɛ ɛda nyinaa na ase nko a na mede bɛma m'Awurade Nyankopɔn